we are mad this year. And then draw most one for coffee capital maba. Asempa 94.7. Jumedi, a friend of Kanewu in some phone who can't be one. Asempa FM. Papa, Agbedefu. And then the Queen Star. Still a short hair now, but what the idea bling be a good cool. Into application, still I'm with a soldier. I'm on a for a mutie. Neighbor Sue, or in a bagage. Papa Lily, Koyobunsu, Koyobe, and Billy Tony. Munina Mechiamo, and Chibia Mobe Humi. And there, Drada. Drada, the Abanes, and our channel, Afina Yashas here. A cray. A dear be wo chrome hanoma. Me a hamekakra, say, I say. Young animal but down for. And I young animal or more a trimu how more kakra. I say or mine and ya dear and who yan. And ya trauma obi or one man ne dro keke. Enu here say one nana one tono. And so no. Ubakwa sorry fee. Ni a chichino abuduem. Brony Frey BB hallucination. Say nipa no cry yes crazy. Yay! Wabadam. Where be for where you say. Question is say Dr. Akwesio say we are in charge of Accra Psychiatric Hospital. Wabohu dewura ba. To the sense say ya hom kra mra. I kire say ya wo say timi eso mu na sebe Oma adwum ka omo kakra no yetimi apekwan a omo so omo beto because sebe Michael Jackson won bi was see the man in the mirror was see if you look in the mirror who do you see the man in the mirror and who is the man in the mirror man in the mirror is you because when we na ahwehwe nanim enti say anhwe yes we dey abodam Dr. Kwesi say o say sebe abodam wo hui eni obi a na dwene da ho Asempa FM 94.7. All talk, all day. Asempa FM. Asempa 94.7. Asempa all talk, all day. Asempa FM. O say sabi obi anadwene da ho ene obi anadwene emu ha ne kakra ene obi a nadwene mu ha ne kakra sonsun edemu no kete wo se abufuo mmoroso kra no ya akote se abodam enti no momi enhwe niye me makọ Accra Psychiatric Hospital makọ sra wo mo several times emre bi kra mitimi ma adwumekuo bi na omomo mu nsuo sene because ukọ na akọhwe nsu a abodamfo na na se omo trimu ha omo no enuma Krista na ukọhu ema na areho se ukọ na ukọhu even a nurse fo a omo so omo hwe abodamfo no kankan emema no how I bet me ato omo because a nurse fo enketesia te se wo ebi omo ya be 3 na abodamfo bi a mema bi a be 50 na sa wa ha no na o metwa mo ho ehia ndi dako se baako agi twi na o to se enketesia baako so a asama ba enketesia na se o mo bu o mo da enti mesre momi enhwe Asempa FM sabi obi nadwemu ha na ene nkyerese nipa hwa mo no ne obi o ho a we are professional Ghana akrom se bi wa ha enkrofo mo kokoje aduro a wo mo function normal wo mo ko psychiatrist wo mo ko psychologist wo a ye mo meduro e mo function kama na mom wan fa na duro na ha waba enti nuro no dodo sen ene wo ho ene efo ana emre bi wo ka se eja abodamfo egu mountain so se yenye aduane a yede be mu madi mokai
enti sɛ yɛbɛtena hɔ ama yɛgyae abɔnamfoɔ ama ɔma aba bɛgu abɔnten nyɛ sɛ obi a yɛasa no yareɛ ama ne ho atɔ no sɛ asa no yareɛ ama ne ho atɔ no a fine hwɛ ebi nso yɛ so ka ho Dr. Koto sɛ obi wɔ hɔ ɔde n'abusuani kora ɛbɛsi hɔ nom ɛba hɔ nom a ɔnsi hɔ bio ɔma da ɔmɛhwɛ no kora sɛ ebi kora ne ho atɔ no na ebi ɔde ne kɔ fie ɛnti ɔno nso mmerɛ bi wɔhyɛ da ka sɛ abɔnamfoɔ bebree wu na yɛkɔsie wɔn mo wɔsi ɛhɔ adeɛ abusuafoɔ no baeɛ ɛna ɛsɛ abusua dɔfu no enti mom yɛhwɛ yɛn nuanom a sɛbi ɛnyɛ ɔmo mfomsoɔ ɛdam bɔwɔwei ɛnyɛ sɛ adeɛ obi ahyɛ da sɛ ɔbɛbɔ dam biribi nipa adwene no nneɛma ɛwom ɛte sɛ electrical wires wɔn ha electrical wires teɛ no ɛyɛ bebree sɛ baako pɛ te wɔn ahwɛ ɛde ayɛ o te mom yɛhwɛ ɛma no nso bebree ɛne mmarima no bi ɛma no deɛ yɛsi broken heart wɔn dɔ no ɛyɛ soronko na ebi a ne dɔ akɔdi bɛrima bi hɔ anaa bɛrima bi ayɛ ne biribi ɛhɔ na ate afa so mmarima no soso wɔn soso bi wɔ hɔ nom a ebi ka wɔn broken heart no saa anaasɛ ebi adwuma koraa sɛ yɛ a na akɔfa etirimu yareɛ ɛna ɛde abrɛ no saa asɛm wei mom yɛnhwɛ ne yɛnsɔ ano na mmoa ɛnyɛ just Accra Psychiatric Hospital nko a Pantan ɛne yɛtra ama Pantan nsaase amanfoɔ ɛna ɛretwa die asase a wɔsɛ nka yɛde yɛ expansion ne yɛde abɔdanfoɔ ana ɔmom tiri mu ɔmo ya no ɔmom tiri mu ɛha wɔn no yɛde wɔn bɛkɔ na ɔmo akɔgye ayaresa no yɛtra ama nsaase no yɛn atemiramufoɔ no yɛtɔ esi dan wɔ so saa deɛ no mesrɛ Ministry of Health Ghana Health Service monhwɛ na sɛ nnuro hwɛ obi wɔ hɔnom a obɛtumi akɔ hɔnom sɛ na awɔtwe biara no akɔgye n'aduro wɔgye n'aduro a wotumi kɔtena ne fie no wɔnom enti wɔyɛ fine baako paa ɛyɛ adwuma pa obi anim pa yɛsɛ yɛfrɛ no Prozac ɛyɛ ade a ɛyɛ normal pill a wofa saa ha no nyina tumi tɔ mesrɛ Ghanafoɔ mamu nya ahwɛ han because wonim ada ɛbɛto hɔ because yɛde wokɔ media me yane sɛ ɔma yɛde ɔmo kɔ a yɛse ebi a yɛ honhom nsɛm nti no ne yɛde no kɔ asɔre fie yɛde no bɛkɔ ame ahwɛ no ame ahu sɛ ebi a wani ne yɛde no kɔ asɔre fie ne yɛde no abɔ duam ebi tumi bɔ duam nsuo tɔ no wɔ gyinam sɛbi ogya ne nan koraa no wɔtim ɛnyɛ fɛ aduane kɔhwɛ aduane a wɔn mu di a wokɔ Accra Psychiatric Hospital na kɔhwɛ aduane a bɔdanfoɔ di a Queensta ɔrɔ ɛbɛ hɔ asɛm sɛ bɔdam ni deɛ ɛsɛ wɔwɔ abɔnten no wɔdidi abɔnten ti no ɛfɔm nti no ɛnyɛ hwee wɔnidi fam nyɛ saa na ɔpɛ no asɛm ntira o nyɛ saa na ɔpɛ no ho asɛm ntira na mom yɛnti ani na nneɛma ehia sɛbi a hospitals a mmerɛ bi na meyɛ show ɛwɔ television so girl bi frɛ wɔse ne maame ne tirim ha no na ne maame sɛ wɔde no kɔ hospital normal hospital o sɛ bi akɔlebu sɛ bi a baabi na sɛ ɔkɔka kyerɛ maame ne yɛ ne bɛm na ɔka m sɛ o ɛnyɛ adeɛ bɔne a wɔyɛ na mmom ne tirim ka no kakra wɔse wɔ anaa nurses fo nyinaa adwane agya no sɛ ne maame no abɔdam na sɛ wɔn ka sɛ yɛba bɛyɛ ama hospitals no yɛbɛyɛ attachment a wɔn bɛyɛ outpatient sɛnea ɛbɛyɛ a abɔnafo no wɔn dɔɔso wɔ asalam dan no ɛne Pantan no ɛso bɛte the whole Ghana a population of 30 million psychiatric centers sɛnea ɛwɔ ɛm sɛ baako wɔ Asuam baako wɔ Pantan baako wɔ Cape Coast Ankafo ɛna deɛ wɔ asalam yi asa na nipa sɛ na ebetumi afa sɛbi atete ne ɔhaw so de bia nipa kom
mesre Ghana for mummy nyina mfia no ntum hwe yetimi tra ho bodam ni timi enema bontia wuti anye ya dako no atamade no de abo no epraw hwe asalam ho ubedru ho ewia kete na benketechie woton sikan yo Krista was sikan na no Asempa FM na bodam ni gina ne nchen eni se tifa bodam ni trim na wokọ sikan free ni nsam no de dwudwa nipa afi na beka se Ghana na asofo ba na ho fo ba na ho na politicians so de omo aginim mom ye hwe sa sem wi kwa hwe adache ya beka se yewu ya na nso aka akire 0302 216545 0302 216546 0302 216546 me patcho ofra ya na wa ma read na confirm kakra wai hello Wafa. Yes sir kwabna Ajana Okay. So Wafa maybe ko exchange so bi am ni bi tikia obi ma ni nwa e ko hunso nwa e o e ka tin ho baby so ati ate na Wafa na wa tipa ni bi data abrochi no ye tumi ho da for mo bi abontin ala bi wa abontin yes because ho no emra ni say bodam ni so nam ho na say ona no niema wo ye no emfa no nko hawo mu anasa de obeye no emfa obi so nam ho enko hawo mu dia wontimi nchichire by force say wo de ne bekọ abodamfo fie na mmom ye hu say wo ya aggressive dia ye de ne bekọ sana mo no netie hello 0302 216545 0302 216546 0302 216545 hello yes sir I will be operating. operating saying Roma. now so who to say suma bodan for no want to say Brakosi. And you ba ku bi friend no ahia man. And some who di sa car glass to nyina opapai. But me you say nye ahia man ne pe oye bra na ye nim no. E wo pro nim but said na o kana nye ne pe na ma na ide aba ne sa. Dimestre Ghana am paying for. Onche we anka wo ye no by district bia. Now we say we to toilet the government ne project bi tanka even ka region Mr. region district bia we see sa dan ni bi kra emutre no wode omo egugugugu mu we district bia kan ne di say o man fon betom ye ada bi me fa to kro bi mu e wo tun government hospital area already na go ne open for bi ne bodam ni bi si ye miti ya no we yi mu ama bodam maame no tom obi pefo na maame ya ka Ndi ona mka jale dena ma obodam ni ye na bra bi pie ni window nti no kra me ne bra na ya mfa ncha kwa no ye vim no papa enu etire ni ye de woman no emma di be so ni no hwe no mo de no ko okay we say kumase me nkra be na bodam ni bi ho na wa she wa se ya friend me bebom wa ba wa se miri bebom se wan wuni mi se obebo wasuma you wa si we so What boy we are say man can't tell us me no I'm free oh I say me dey na we be dey e stranga na pe go mo hye mo ntre ni ama na ye nua no mo ye ne mo tia na sa aha ne ba and how mo ya pesen ga be ba ne sa nya ba won hye ni nyina e kanya me so adwuma no wo hye na you obi fi sa atede ani mu a ensira onyame no kwafo ne de be dom no e be bro adwene ntia to da go fi ma me fa konya esu na me tia so landmark to for penny Reverend Daniel ayedi aka nyame nsira papa no bebre e kan so ye adoye e ma ne bros amen yo yeah. Hello good afternoon Pachwana Kase ayala kisani Pacho Koso ne di kan bo abaso salama ho asem ko kan betin aka se me makohoda ni udifo ochunoku Asempa na ikuduru wono asema no mo kakra na ayare ho se obi tindi ne ni pa fiti se kurum bia aka abo bi ho no de na ba o de bebe to wi a o hwe ni pa tibie ma na nya ade a se di se ne o mo abutefo sra na obitima ba obi wo a na ebia problem ni se o ba bia show no wo a bom show no intini ayese se te dia futu no na beto ye beto wa no mo ko
Ujima, if I catch say, or no, Bano can, your mocano, which are 4 kind of into another about one of them, near Jano, Obama said the same thing. Now, if you are to so cry, Nedin Pono, Nedin, Chalwati, come on, Chalwati, who are motion, Dibio Lugina, Mr. Bakubi and Kuna, America, Yashi or the back or your pano, assume Manafari, never for the Naba. Miss Uvuna, it is Kuna, now, Minya me makoda me hundi ekoso areho papa hwa wo call no ma edan ba ko ho baby abodan for ne da no won say ye see asalam na chepa yes enti wo mo enema na wo mo toilet no empia bonti o wo mo flash a esan ba dem ho eden wo mo da no honya etsa beguo no wo mo dem areho many Uchuru Koko, no Churu Foundation be count, you cook myself, a prison now, my name Uchuru Koko, because no more, Tima said, the beer on the cat, I don't any beyond me, yo, Namiko, the arrow, Medasi. Hello. I saw Penny and the Asun count. A bison coming here. Coffee capital, kind of Asun. Oh, Martin 5, today for Matthew Honor, or she's running for. Na wona ni de mo na leg mas kon kon ye na so awaye no o ya mi ankasa Asempa FM on tre wudi na nia eda ko maso me de me ntu awie me nsan kom na me de nya me ayi ate me ni awope nti ya me manembre mu kofi Monica isi asem na odi abe kofi me sume ko na baba ko na kakra so kofi opon san ko fu yi sa yeso mo yeso ne du fi mo ya ho sa ti go fo sa de wa ko si be bia electoral commission fo demo kakra ko fi utum ko bi wo demo kakra ze wo situation je ka nya bi be bre ka onya oboafo ko betumi so bia ko bi akobo bra ba so be ye ko fi na ni de me ha meze u se ma me ya ma no mo ye mo ho no obi ni ye mpa so obebo de bi so pa de ko fi ye di bi pa abato wo mfa mo no pere te no de apebe bi afati e sere pa se wa sa de ma de ko fi men so nden ko a bo mo de la ko so na se dia de kin gra announcement na de bi e be bi e be kan wa so ma bo ya mate nya mi shira Monica arehu se mo ya se wona ma bontin se wo kwa salam na ko hwe conditioner e mani bi ho ya sebi anope de awie de mo fa ncheme sebi we buni nsa na wonam ho ami ahumete ase Ghana ye so ye kwa asori kwesi adebia ye kwa yi muslimi fi adebia hello Manche inya mi tete mi bi o de manje amani aba we be nyame so we go me fe na ke awule mete on kanche enti eya kata na ye kan eya ye pinfo omutie die but ye ntimi nyaika omuntie kro so omutie ye nyaika oh na go be if we continue to say this now they don't mind because I think me ya kasa uko onuma any Quantum last time media station be and see bathroom what I say it you paying for you be so say yeah you think na omutete yes it is a we talk it square yes it is kano omu do you understand because say and you be after say obi bodam you say obi abetuma bodam adikitu bi bituma trigger na ti gon na ban sa na you say after Ghanaian na ijausa I am more winning so who bodam ni a glass me bodam ni me hwem say abodam be ya pa o what be show them say anipa no senko nani won ho pa what say me na me yesi abodam ya obi yes sir nyame hu ya bobo but mate hello last one hello yeah capito agbagberefu yeah obo be mate the camera for me papa your ba na ba na o de o ma time nti o de me men kabro fro de ko capito atam na o de super we no lack of leadership past leaders and current leaders omuni ati pe bia ma o mo tell because we nya sama you make me be
Akaja for leaders or more people where and that's when you topic I say can organize. It when one is about I leaders this week I say where I say me you be at how you you go by you go who cry and obi who to be about them obi so no treat and is that someone there other say you want to you you for me more mudi me that's it tie for me na em rehwe ba munim ya pa say sebe nipa de senate na wan sheda big na dwiri maka no na ko to mo wa salam anase mental institutes me nkura bem na kumase na asalam ho won say Ashanti region asalam ni ho enti abodan for mo Ashanti region ani ne de homko the whole Ashanti region including brown half because north and no say sofu bi papa bi doctor bi at saying me refi ni dey so ya ade pa onu kwa na bo kakra na ntie betena Ghana na ya ye niema saa ya kwa mo no ne so dia na eni age e broni de wa ya de o e de na broni ye de o ye no etie for mom ya nwini because obusu ani wadanfo obi kwa mpena sam kura ebi timi to no una say papa pa na nka mini no kanewu ensemfo hin mo so mfo Kofi Kapito ma so